no etomea enye se wo be family amane so aka ho obi wo a wo a ne ba no de akua nipa na ode ne koto ne de ya ne adane na akua no ne ya frɛ ne ya bi a ya sewa instead sanke bi e be frɛ na akua ne de sewa ne kwa kan no ne ya ja na akua na to ho ne ya ko frɛ no ya sewa e bi so a ne hyebra wo nyame de ma no no ewo ne kra dano a nyame de se won famra no sa kra no enum na ne dini wo ne ya dane no enu ti na so obi pew so be obi bia o yusu sa wo kra din no so name no en o yusu na wo de agina so ayo obi bi ntabusuafo sa wo pesa wo de wo bato obi na se nipa kro ne de ya amansa na wo ba no adwoada mane fa amansa no adwoa mansa no e mane nyai na adwoa ne nto ho enkonkofa nipa na wo de to ne kra din ni nyina nka ho ama nipa bebere hye bradane yenhwe obi wo ho a no wonyem yese bia nyame hyehyeye mu no onu se nipa ne be wo 18th ebia 18th August ti 18th August ni mu no bia na day no eye bonada doctor say me your surgery na me yibana ma Sunday enti ye koye ne sa no a no ono so ne hyepre no a wode ba na nkehye ne kra din ni mu no na yera apostle we di otam so ba mebusa wade wo ye osofu yi apostle saade no se bia obi wode akua ya wo no kua da na ye de na koto obi a wode abene sewa ni amena gya akua no wafa ma amena abena sewa no e ba sa akoda no e de ensusu obi o mana on se Numerical me se ye ho ya ye ho yi e ba sa te se obi ayira ne kurum hene chinye anana banyeje o yera dwabaase cause nyame hihye mu no bia ode ne ba adwoada ya dabetra be na ne hira wo wona ne hira wo ni ya dabetra be bia ukuada se de ni tu ni pande akua mpran wonti wadane ne destiny no o se wo hyebre ne won krabia nti hyebre ene nkrabia bia ne nadwuma nti basas wadane nipa no ne hyebre a wode bae enti wode ne beto na afani din na nkasa no kredi ne de me na de nkura no because joada din adwa wode ye kire ebenada wode ye kire ya wode ye kire obia woni din sunsuan so edi ye kire nti nipa ne ye ama na akofre no adwa wadane no because nyakopon nim da ode obia ba wi asa da ne mu wode ne nhyira kan ho bae na ya ne se nipa no wode de wonyam na doctor say meyi nyi se na ma wokuada ebia ne nyame hihye mu no so kese wo wodwada eno no so ba ho de be da asem se mrebo kan sa asem no bisa sa question ma me kan se nyame hihye yenko ne nipa hihye yenko ti ano de intimi infected because of nyankopon hihye mu no wonimi de waka to no so but de ya wo no na ye adwoa ne ye de na to bia maame abana sikuma ne yi ne din adwoa de abana na ma no enenye ebusuan no ano na poso no ano wodi ya wawie no na baby wo ho ai wa bontia obi anim yesi ehia konfo ehia yafo na konfo boni a watena yafo ho ache no yenyini mu na de etie ni tete ho bre no ane nananom etete nhaban no eduhwe nipa no ne ya wadwen bi se obi a wote aha bia no wo ye konfo said ye nena na kodua wa ha wa bie God is greater ba sente wo ya so pani wonye konfo but ka yetete wona ankote aban ni ti no ka ye bebususu ni se bia wo ye dinsini good enaho sana se obi eti aban ana obi eti edro dia hwe obi a na tete ona ye nananom fa ne se eya konfo ena ye se adwuma no but enti sa enu ti wo mo se ehia okofo ehia yafo because nipa na wo hwe wo yade no wo ko enu ti ne frɛ ne se wo ko yade we die wo me ko yade no enu ti esi ehia kofo ehia yafo ti se na atachwe bo akodi ate ya ono oye ebibidroi na go great gifts and so eye bibidroi wonya konfo
enti yentumi mu saa bene ma no but oye kufuo obi a wo ko yade enti yesi ehia kufuo ehia yafo na okofo bone a watena yarefo ho ama okofo papa abeto no no yenyini mu saa ne be no etie ti yanka na ehia konfo ehia yarefo dabi enye obi a wote ahapai en woko em said de mekan emu da ho pa enye obi a oye dinsini na ekom ti se yakoka se ehia konfo ehia yafo a wo mo so wo nkom no so yemfro mo sei enti ehia kofo ehia yarefo obi a wo hwe obi yade bia wo ye kofo wo ko yade no enti kofo bone a watena yadefo ne ho ako ama kofo papa beto no no yenyini mu sanse wonye kora no watumi asoso ano ama papa eden aba ene hia kofo ehia yafo ebusuafo we ni niema yesua ye pese yetwi kasa no ye nane dane no enye si enim ni nyina kakra akra enim ne ye kire wosu nimbia obaso a wobetimi a kire yen na emom hye ne nso se bre bi bedu ama kire mi bebre ba yesua ni nyina no ye bebia ho mana tum wo kan ne akyewade me se Sompa Nkomo ye nya bosome enan a enne ne nya bosome enne na awotwe ti nya bosome nan a ye beye na yache ye tiefo ne ahwefo ne so ade me bi tetefo no atum kire me wo so de awo de wonim fabrain 0551 931931 0548 931931 na fe yakoye Nkomo bono so 0551 931931 0548 931931 na wabaso na yedi Nkomo. Hello every so 0551931931 0548931931 Chreme ehun Nkomo ena yedi no ye wie pe na yedi Nkomo bonata. So hello good evening udin baby akase free hello was udin baby akase free Imagine me video for them to me that Central Market body yo yankoi the pastor me so the video ma dey kakra wo and for more program we dey mo na mo ne kasa wi a na mo kake me da wase no nya na sinu no me mo kasa me da ta e wa da na no e ti ma dey Jimbate ya na mwati mu ho da ma. So na ka se wi dia me da ase ne wo me da wase sese. Aha. We dey so for na mota aka. Ebi mu kata aka why? Sa na bi mu ta aka. Yo, but enye ne kwan no no ye da ase. Hello. Pacho di baby aka se free. Hello, di baby aka se free. Hello, di ni baby aka se free. Yo, ebusiafo sani wumo wumo a ye guso. Why? Hello. 0551931931 0548931931. Hello. Hello, din baby akase free. Sorry about this. Dan kambere ndakaba mapacho lo afidien kakrawai. Yo, me ma so from the classroom, we can talk about meeting with Johnson. Yo. I really about to body on the day mom. Program me come up. Because one I'm training. Quiet. My body back on show you for answer to. Me das. Yo 051 931 931 0548 931 910 lines no minim fitel pen na ma hitrem sa na ya. Hello Pachodin baby akase free. Hello, good evening. Good evening. Udin baby akase free. Hello. Auntie, sa kona bla why na mingu. Hello. Pachodin is off free. Hello. Hello. What's a menka? I'm doing that. Udin is saying.
Mr. Nana, I'm going to shake a class. You Nana and Quay. Yeah, woman, yeah, one day, and the other to Nana. Nana, fear. It is a I mean, it's almost 77 years. Yeah, woman, then you do to Nana, I found an cradan. Nana is on training from Kojo. Yes, coffee. You any eja, but home pie, why? Because a basadia or cradi, the wire animum, no credit da wa. Because you be out sebre wood. I am talking, I just said, never penny out in a children could do. And was inside the old Natunia, one front to me, it became to dinner. And they changing the coffee. Oh, to what they own a team. And ya reja, Yamia Wadums work at 70 crowd, and no crying. Yamin can, why? You, hello? Yeah, maybe nothing. Hello? Hello? A pacho did the self-referring. Hello, good evening. Good evening. Who did the self-referring, Henny? Hello? Hello? Good evening. Who did the self-referring? Hello? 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 Ebusua ye dan ye ho abasisi awai na me se niema na tia we ya na tia faso ti rocky ye na wasan aye na ya five friend na hye so se Riley's cuisine for so eso ye munti ye nko computer so adwade emra sisia ye ba na afa course na to aso. I was here for ye watch remeno eso and I kwaje adwadi nkratoi ti ubeti me about 0551 931 931 0548 931 931 die yesu aye credit uso name ti se wa wona peso do ba tu bia me pa chew enkofa ne credit ne nka ho ma ni akala na fa ne credit ne ntre. Hello din baby akasefu. Metagati maso hapo. Epem bwachi. You ajabu achi enko. Sasa kudu na kujua sana pena pia. La, me pa cho be brain too low afidie kakra mama. Yo. Yo. Yankoi. Blagojo.
Susan so be na wa kwadwo din so. Anu na Yesu obi a ka wodi kwadwo yi na ebi a ye de wakoto obi a ye frɛ ne kwabena na nka wo ya mfrɛ wo kwadwo no ne akɔfrɛ kwabena no wasɛm na ye ka wai. Yo, yeah, that's. Hello. Hello. Pachodin, baby, I can say free. Good evening. Good evening. Hello. Hello, Dean, baby, I'll free. Sompa. Let's see what the evidence and you may say, but so let me then say, maybe I want to 5 days. But my I insist I'm a friend of mine. Because I don't know if I'm here and I would question that. And then cannot see us. Let me say that who effect when it is. And how umpire boy. Who umpire because I chronic radano and an is the destiny in the war. A womb. To us if I met on a Sadia and I am a man on the end of the Omunyayo. Would the Alaba, would the a sata. Young fat on a crown or the Abana and Fan Abana tie. Changing a chang, I just hear fast Amudini count. Na chronic credini at Wakoni. Ante, what's you can wa deni be gunti ba umpire why? Nega me humobo. Hello. So good evening. Good evening, didn't baby I can say free. Hello. So good evening. Good evening. Udini baby I frame me pacho. So far. Yajo. So good evening. Good evening, no Udini baby I can say free. So good evening. Hello. Hello. Oh. Hello. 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 Me pacho din. Good evening, ma. Good evening, din baby akase free. Hello. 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 Hello, mama. Yeah, Ro did say. Hello. Hello, din baby good akase evening. free. Hello. Ebusunya yen kanfo better motor mfama na every 2015 better motor ba cream no crane nyame anim se aboa papa enuane muro no ahyemu ma se twom onum bi esese onipadua no ma ho ye kama better motor di she fridge me na chile ani ejaye se wo topon oji aware nkola lunch box a wodi bi gu wonum mu ni nyina eboa ema okra no ne hu sane no papa eno nti aya tobi mo amuto bi ton no denti eto ti de mfa so pa ena edi bremu yegusu akanfo wireless cuisine mamu ye twa ye ho akọ computer so adwadi aba yabo okay enti mo amudi ya chi o Facebook no so onyame hyiram papa ye maame no mo amaba Facebook live no so bright mensa intim no wa na ya bo amame ya mi ko le bi abaga katachi enso so na fe Kolan Cecilia ne mo amaba ni nyina na September ye mu mi ra ya bo amali bi aboga de dwumade bi atuni di me manti enso bremo na yamanyosem meme nda nwumre bia bononso a na wodi dwumade no ba ti bia na wo yamanwuni watu kwan waba krom na pe bia bia koye political program bia ko kire wo bobra ya bo amanu behia na de besi wo program na se de me na me ni obi enti wo ba abo ho papa na niema nyina ntumi nkoyi nso emfa emma WhatsApp line no a ye de ye adwuma no eno so ewa ha na aboayin papa
ama yidwumedie no akonkan ne yeye ebi a wo adwaton die bi ya opese odeba na ebo hu de rosumawa 0242 725 067 0242 725 067 na se assembi so how na pese e trans ni edi hu nkomo se di edi nkomo ya eno so be audio edia akọ sa line we ya so 0242 725 067 0242 725 067 na why no audio kama na odi abaso na ya yedma manebo anajo 11 enti me yaba jo se me pon na makofie no ana bla bi gina na Bridport Junction traffic light na so was not traffic ni ho ogina me ncha ho bla woni hwe so run about no so tabudu wono akotwa U10 e wono etire ho no na obe wuram na okọ na mo so meti Sofia nti na fa bo hye kwa na ogina me no so be mfa ne nkọ ma ekuru so tabu na ensuo astatie emuna tedu makuru na ensuo na start na epetepete no so hye me mfa ne nkọ Paleku Estate so no oh sir afede na papa no wahene no etete estate no enti omomudi ka to anim ha no munsi enti ma ne de ono okoto to pa ba bia omosie ye no no wona ma ne kokoto e sa ma no kura bia me ka se sa wo bo a obetie obekai me enti ma no ye ko no na e woni nyina ye fuya enti fa se fuya ne de e be se wo fa Bridport Junction na wokọ patase depo nyina ye fie ne ma na ko siri fie woto ndo no da bia no se wokọ fie ntem no wokọ ba bi na de asa no ntafe na wokọ fie ndo cheke sa atam na 11:30 na ko 12 ye du asie ye won ye du asie won na ye hia oba bi wokọ no so so fam na ntimi hwe oba nanim tinyi hwe na nim dua na wo ba form nipa bo wo gina so na si kokokokoko ni e kaso ba ho fa otim se yes oba yi ho fa asaba ma ne ka tell me say me hwe ye na me ba do bie gina me kwa no so a ma me mfa no ana me si yo mate etimi ko si mani wie na me ba na ensu na start ya na ensu no e pese to ntina pete ya timi do was na gina me sa no etimi ntom ko ensu no mo no ana me gina ana gina be fo to foka mo yazo bisi ai belia ana msiweki mati ndiye yedu belia no bisa se na me troso akọ na msiwo bako ba eku no so se me ni bisi mo ndiye kwa ni foni jemu du kama janso so ni foni jemu nti du me ko no no so from mitimi be fo mi hu be fo so yi dia chidi sometimes me pema e de wona me bisa se na wo ko he Estamos não para não foi bom. Vamos. O fono, você me foi no plano. Você não me dá nada to. Mas o dia me dá to. E de não me o ko. E de não se nem o dia me ko. Só o que dia. Ana me já fazer não. Ana me não ba ko ko se dia não me eu va. Ana me se. Ana me ma baby da. Okay. Você o apa. E de não me do Bridport Junction until the minimum. So to my friend of a panabato, a one of the sorrow and the post. And you know what to do, and more, 5 years in the year you want to. You know that idea, I'm not a gentleman. I said, I'm just sad. Indeed, the other so, you know, from this listener, but they are focused on a whole time. Street domicile, and even in my book, I'm not here about them. The son of God is not a Panama. If you make that for almost private almost my to miss it is not to be again ko na to bo pa ho na ko bo wan ye dru wo se ki wo hunu wo ki pino ina wo ti gudu so e daba hade me for the sign ah ala bi eh wo hunu e wo na mo ye wo ki pino ti se me fa ne se wo pna e wo na me da me ho
baby cross so na obekwa ko fa nsa na osa ba me fie no ebuwa enti na je na esa me ye esa me ko aha na me say no say the husu de na me take for the store me just say friend abinchua udu station wa or your drug store or your children hospital or your nurse ni ho no say be drug store or your papa nua ba ti me ya na me say dia say na was set egu so de me ko pedo ho ma ana me ko ball me sister pum me ko dan nche e wo mpen so chichi o se me dan ba no so na se dey bi e wo dem da because what can I do me money na it's go ahwe na ma be show mu na me ho be kara ko problem because this is asem no kan dem tirim get for so ya ma me ko da so ho na me da wono a na se dey ewia me na me hu se me fridge na gasa me use no fridge ni mu abie na o twemi wura fridge ni mu but man cheme ye hwie ye fridge o twemi ni be so ni wura fridge ni mu I want to be problem Jesus. It's me sole ya no. I try am so na a dem wo perfume. The dem wo na ni ti ene ni koto dwe esi mempa no so. Ana ntuhwe hwe na budget ni kasa no. So mame se ya kasa obi twa no ho a comfort ye kora sua. Se unu ma treka na ya tana ya na ya to disi paso a ya de sa twins ya na esi paso na e twa no ho na ko the same thing o twa ne ho te say the twa ne na so no empane nguso empane nya hwe ni o twa ne ho empane so na perfume ni bade mo sa so fane e wa ne ni mi bia mi pon ne ni mi tisi abonte na do be e ko be tu okok ne ni mi tisi abonte ne mi dim ni kekekeke ne mi ko madam bi pum ana wa madam fro sa dia ne mi enkonya ne mama na ne ye bra ho ne me hwe afedie ye baya na ge yi down the tomato no stiff se ya ba no hu yo so do da ho me ba na me se mama se no ba ye bibi o me ba se wo ha che me be boa na fe jo ba ya che mi die ene ko ya de me fa so na bi die mo ne be na ma ya wo wo se bra be da mo se na de me da na me se da na me dia chew da no mi ya na me da me ba me da na chew fa e la dia ba che ende wa na me free wa na me sa ko wake up na se ko tina wake up na se sa adia chi anapa me baya da ho kwa katan buza na se esa adia chi ama se na me fa ne nko ngo si kurum no nko o se da me mi to ba to be 3 days me to na ba ya sen o chi chi na me 3 days wa awa ne me ko ba ma me man ye na papa so ba mu ene ne kokko frefre yayi e busuafo ne mu ba ya o ba ne mo se ma ne ye timi ne wontra ha o bu da mo pefu ko mu timi ngura da mo timi ne wontra ha ade o ho achi no bi mu wa o ba so ne fa kwa mbeso e de wano ka jom so mu nyina nko ne nka woni me asemo sei o be so fia wotan o busa me man nyina obi anim ka jom se nka woni me aba me ba ya o mu nyina ko e ne me gina ho na se e di asem ka chem se me pema pa na de na me ye no me hwe yie na asemo ka chem se buda se wote hina wase me tabe po jansen e ko wi achi wase me take up 600 after the letter do ka chem ya kwan se wote cap 600 esiye wono e wono wote nti wodi e me hwe na ho na memra tam si yo mate etimbe ka kwa manfana amfo ana man fu mimimia ne ka ana minua no ne besi abrepo jansen oba abrepo jansen no oba yi swami abu post office wo uko abu post office wo ko bisa
Oba ya ko bie shop wo so pomade onyankora nyina nti na man bi anu wonim sister no so tukwan to no so ba kumase e be ye adwuma nti wono ko hu sister no wa aboabo ho no ni di krom nkoma na sister no man nka so fa nkoma na maame ana okoye ogodi ko makoko ba amanya se makoko ni pasu na si wa ho na no ye adwuma ne nkora adoso na se no mutie no na busafo no je wo wo mi asiri dadaada no se hwe wo sister ne to wo ye adwuma o nkora nyina e wo na em busafo no di nachi sister ne nkora ho pomade na busafo no frika mu si ye nkora no mo ko wura adwuma mu ho no mbusa nkora no se na mo master we si ya master tia wasole wura se ofa de o de maba omo ko fie na otim na ni muso no ye adwuma omo ko fie ho ye so be wura de mu sesi ya omo bo bu se omo mie omo ko omo bu pu na nyam ko obi ani de mo enti bo so bo dura bo na omo de ayi na adwuma mu ho no omo de ko ja bobbo ho enti so fa me de na ko ya no so me de me ma se kamene de ka me se kamene de ade a nkanya ade a me nyankwa ene kamene me nyankwa ba ku bia ne wo station e wo kuro from station wa no so the same thing no wo ayi abrepo kuro ho no ono de wo wi ono de die into wo wi ono ne wo station wo wi ba ko so wa sound ono so fa bi sa ono so wi e fi ono so of mame ye ja sa anya ma no nti sa ayi adaba fo ma pele de ani nkwanhia ye ko hia ne de so of mame ni nyina no kore ye do so tutu so ko mu ayi 100% ya ye ne e pe ma pa no 70 80 oba mo pema na 20%. This of mame and the other can hear abwa yi adaba for no ye slow shemu kena na mo adaba for bi da su gusu ye madam ba ko fe ni ga boje se wo on the same thing and some friend of speed which we oba no chia wo ne woni mu ba bia madam fi ko pia for do ko fi and some friend of speed later oba ne ku no this of mame na ma se no nyina no we da so pa mi shemu kino tom munni ni yankumo munni na yankumo nyame na mi be shemu kana e dia mamo sa wo ye driver ni ukosi obi wa funsie ye kwa so wa hia wo ba ogina ma okuso anadwo bre asha jense nipa na ukosi ni se wo ba hwe na wamfa wo bia wo kwa so wo se oba no wo fentimi de me wade watimi de na ba wo fie wo hu we keeping awuso ate agu ne so wo sister se jai wo se ne se me de me so de me de asase anyanwam me na me ntena ha e me hye mo kana di na wu why monyira mo mu ni na yankumo
bɔne bɛto nipa ana adeɛ bi bɛnya wɔ no ɛbɛfa wodum asɛ wɔ no na wayɛ asoɔden wɔ saa adeɛ no nti nka bere a nipa no nim kwan no so ɔna ti elia hɔ ɛna waka kyerɛ wo sɛ wokɔ a obi agyina wɔ mfa no na sɛ bia no wahunu bi da ana amanfoɔ taa kompre no wɔ kwan no so ansamanfoɔ ntaa bɛgyiragya kwan no yɛ saa adeɛ no nti sɛ wokɔ no obi gyina wɔ a so ɔte sɛ hwan ɛmfa no nti abranteɛ no yɛ asoɔden sɛ nyame atwitwa anyene na nkɔwu yi akɔ no ankasa no asoɔden na kɔ no bɔne ɛna ama wakɔ saa te bia no mu nti yɛ asoɔden na ɔyɛɛyɛ de ɔsɛvu no yɛ ne sister no nti yɛ a wɔna nase ɔna nyame faa no so ɛsɛvu no because kabere ɔde no kɔɔ dɛm no ɔkɔ soro ba fo ankɔne no bɛda ɛna action na ne sister kaeɛ no ɔsa bɛdu baabi a yɛ wɔ ekipi no a awɔte gu no so dabi no ɛhɔ saa bo no ho tena sɛ ama wa sɔko kakra wɔ nneɛma bim ɛno nti na apostle efie bɛyie bɛtumi ayi obi a wawu anim dua de ayɛ nsɛm ne ɛno wɔ hɔ yɛwɔ yɛno so wɔ hɔ ɛno yɛ fɛn the bar spirit wawu ɛna wayi n'anim ɛno bɛyie ne akɔbɔne ɛna ɛsa ya na wakɔyi n'anim ya ɛna obi a ne samaya no wɔ den sɛ woku no ne samaya tumi gyina wo so ma woka bɛtata wa sɛ wobɛka sɛm na mekuma so masi ama polisi akye wansa na wafiri w'ani so nti samaya nkasa deɛ ɛwɔ hɔ paa nana abranteɛ yɛ asɛm a wɔbɔ yi adravafoɔ yi binom suban a yɛda ne di ananka ɔne ne hyia mu anka ɛbɛtumi akɔfo owu aba so ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔyɛ saman ɔhu sɛ ɛsɛ adeɛ agye hɔ ho ani no wokɔkuro mu ɛno a ne pam wɔ wotu munchini wo na eno ano no ade agi wani na eno ane pam yes ukopɛ so obi opɛ maa no ukokuru ma saa na tie ɔhu sɛ abrante bi ebi tu obi wɔ bechem wo opɛ maa pa nyi sɛ ba o ma koyigu nyi sɛ ba no o ma akɔyi agu e ba saa utu mutan obehia san kwanhia ne bi obi opɛ maa bia no obi ma akwase bia no ebi si 37 okwani ababa wa no dai woni da wi esi apene beshi su nyina di moja oh no re di eni o se ase unua ba ne mi o menua ba no sei fina kona etitriti wo si eni mo afra da ba ko so mra me oba no get need dem ho no e do 37 hospital team be man ho no wu ya ti se bi tu obi saa okay se si a no ofa obi a woni no ko amana ka kire o se aha yi hunti hweye papa no aya o ka sa kire mini baby on so ofi o wo so no de no afa ni wakosi ni dan e wo sa site ono se ho ne new site ti no wakosi ni dan wakosi no ni fie to ono no e va ne so te area ho e no so kwa o ba mfa obi a osumidu wa oba ni gina apɛ no so de me wa de menya enye one no ko no hu oba no wo mo ko no kosi papa no e no hu oba na papa no ka kyense hwe na wo ko no wa mfa obi nti ono no so ka ntim so oba se de obɛyɛ wade mi ma hu sama ni bi da ba na mfi se nipa obewu ye fie ye fra na amata kwa wu hia hu bisi ase ena ne na awtwe dan Sompa FM aye asodia na me wo fa ase ba ko wo fa ni ma me na gina ho no amata ampa me hu so no gina ho no wo na me bi dem se ma ni bi ena aye sa na me ma ka ni aso na me ko mi nchim me mo fa ase so di machi edan ya ogina no no empuma na ba bia me di kasi apɛ me owura de bo bi si apɛ na kara na wudi mi kasa ko ende kam kan na ko hwintrim ade ko san mi se ma ni bi e na yesa na ko di ade oh me de san ko de be e na ayi wan say nyade ya na me bra to koko e na ifra bontin bae mpo me ko toilet bi wura fie si apɛ na e de abura si jaso e na obi hye nkremotade fitaa bi e na wote ho na me se ho ano no hwɛ no me wie bro no anwea anhye yi o Sompa FM ena makanta ne sɛ me mpɛsɛ ofa ba bia na so ba fan ye bra na ko ya betena bro no ba ba wi ahye ye ba faide kania ba asi apakwa ngura da mutom ho no e kwa ne ba bia o ye wura ho near yam Numerical sa machi ho ne bi se nipa but ye hu bia sama no ho ne ntisisi e ba drum ma me bi betena buko e be ka ba ni go kuma nkofo kodi wa ya dani ena woni be ma na wo miensa be ma se yenko hwe okurum wo de ne akina ene akina
ɛna ɔmaa no ayi graph say odronjo nyama man say wokɔ a fie we mu wofira na akɔ ase medidi enipa smesi kobusa enipa smesi obi a wonim so esa man yo no akire wakira kwai ɛna akɔ anso kɔɛ okoduro si apa me hwɛ maame smesi papa smesi fie ɛna akire no okɔ si apa no si maame smesi mene na hɔ no abawa bi gina hɔ a obodi aso wawu won twɛn kura ampanifo kura memu ayɛ o se fi wanu wawu sɛ o se nu onwu so papa tena se e man na ko nyaso won tena se ɛne ɛkɔ fa pictures won se picture so no bi wu ani amake se ɛne etugu hɔ no se hwem ɛne ɔkɔ pike maame deɛ man ka so wawu akora no ɛka se on pam akora no kwa bɔntene ansa man ka so wawu fi da koi ɛkwan bɛɛ no wɔbɛfa so wɔbɛba saa sɛm 1960 ɛba adrom mu ɛna akɔyi osi kwan so so wɔba wo sɛ saman so no wofiti 100 radio so a ne wɔhu wɔbayira sesi a na ɔmo ɛwɔ fie waka banku nkyɛnse da sɛn a waka banku nyinaa gu abɔnten hɔ no enti abrante baako wɔte sɛ ɔde ada akasa wokɔ yɛ sesɛ wɔde n'akyi na ɛkɔ ne mma baako ne wɔnyini nti wɔhyɛ n'akyi yɛ sesɛ asɛm bɛ ne ɛka kyerɛ wɔ ne wɔfa akyire nim tiri bi so ne wɔfa akyire ɛna abrante no kopie wo sa nyine wɔ hefa so wɔfa akyire ha sɛ nnɛ no wɔbɛba o gya nkɔla no mmienu hɔ no baako aka de ɔde no kɔɛ wɔhyɛ n'akyi ɔde no kɔɛ te sama hɔ tade a wodi biara no ɛwɔ hɔ no apostle ɛma asɛm ankasa no ɛyɛ honhom bɛda ase ebi yɛ suban ebi yɛ honhom ebi yɛ namfosɛm ɛde saa deɛ ne ba obu ana ne papa pɛ maa paa nti afra no mogya wɔde awo ne ba ɛtumi sae ɛte sɛ suban o papa yɛ adɔyɛfo paa ɛtumi kɔfa ne ba bi saa na papa pɛ maa paa ɛtumi kɔfa ne ba bi nti ɛmaa pɛ ɛyɛ spirit ebi nso yɛ suban ɛna ebi nso wɔ hɔ a ɛnamfosɛm ɛna ɛde ba bible kas ɛka deɛ ne fa ho ɛno nti na wokan Proverbs chapter 6 no verse number 23 down no a wɔsɛ mmara nsɛm no yɛ kanea ɛbɛhwɛ wo so afiri ɔbaa bɔne ho na hwɛ wo so afiri ɔbaa bɔne ma ne mfa no ho ɔfɛ nkyew ma ne mfa no nso atete hu ɛmfa wo na ɔbaa adwamanfoɔ nti na bɛrima di paa no sini nti ne nyinaa no kasa fa sɛ obi fa Nyankopɔn asɛm yi a ɛtwe wo firi maapɛ ho ɛne bɛtumi aboa wo nti adrabafoɔ bebree ɛmfa Nyame asɛm ɛnhyɛ wo makoma mu ɛdansa boa deɛ wo ne ne teɛ no wohwɛ ne yie a wɔnso te sɛ ɔbaa na wohu no no na yɛ ana bebree no wɔmpɛ saa deɛ no ohu deɛ ɛkɔ yɛ ne fɛ ba deɛ da n'akyiri ne deɛ ɔntɔ adeɛ koraa ama no wate aseɛ nti ɛno ɛyɛ ma ɛyɛ spirit a ɛyɛ bi mu adwuma ɛnyɛ ɛno nti na 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 down no Paul kan sɛ munnwane adwamammɔ nti yɛwɔ bɔne bebree wɔ wiase but adwaman deɛ wɔsi dwane ɛno nyɛ Holy Spirit sɛm nyɛ tons ɛnyɛ anointing sɛm because ɛyɛ adeɛ bi a wɔne bɔ so a wotie so for me prime ɔhene ni agaso dwane the Proverbs chapter 7 no abranteɛ bi hunu wɔ baa bi a wadress a wɔhyɛ dwamanfo tam a wɔanɔ gye anwane no na kɔ wiaseɛ no wɔse wɔde mmrade pii to wɔ baa na kɔ wiaseɛ no yɛde yiwan ɛpae ne mmerebuom according to Proverbs chapter 7 down nti sɛ wɔnhwɛ ne yi a akɔnɔ wonkwa so bɛtumi atwa ntɛm nti na ɔso wobɛdi paa no sin no wonkwa so bɛtumi atwa ntɛm ɛna bɛrima a ɔbu ma akwasea bɛrima bi mama su wanyem no wɔse nyɛ mea ɔno so yɛ awɛ sɛ ɔmfa bɛrima bia nka wo ho ɔbɛrima nse nyɛ mea afei na wɔbɛhwɛ kalanda ne date wɔne ne bɛda nso wɔahwɛ na wabu ɔbaa ne kwasea na baa no bi a dwa bi ne wɔdi a na ne kaprɛ da hɔ na wɔde akɔhyɛ nyinsɛn na adan ne yareɛ nti ne nyina ba saa ɛde problem bɛbrɛ wo saa bɛrima no bɛrima bɛtumi nyim obi no ama na kɔyɛ abɔɔhye ne nipa no fam ahwere ne nkwa saa bɛrima no kɔ soro ba fam a wo ne saman bɛda abɛwu deɛ na dodoɔ no ɛyɛ saa nneɛma punishment saa baa na wobɛhyia saman ama no nafa na wawu nana so obi kɔtɔ amanneɛ bi mu saa ɔyɛ bɛrima na wɔkɔfa biribi saa ɛwɔ ahaban bi bɛtumi agye no yo wode tie wo yansa on sɛ meba ha 2013 14 15 16 17 nam the hotel na mo sim sɛ adwuma wɔ attack wo tim hwɛ mo so yɛ papa cause me bra ba ko gyina bus stop yɛmfo ɔbaa hɔ nkɔ fie bus stop yes
yɛn fo ban stop mfa no kofi enti no na aketiese ba bi am koda no enam se because bi anu oti enti se am se din no enam se na obi anka me wale no e kire na ni suba enti na awade no ama so Sompa FM am se suba ya kura no wunyini me nana no wasira bi manyi hwe wanyin wasi manyi wode ye makada manyini saa nam se no because me no spirit ekuta me is different ena dako anwumire bi oka che nana me nkoma nu o wonu mom na say ena am say wo da twan yansa ena am sori gina wona bo 11:55 edin wura 12 no mu bo din ba 3 times bo din sa bompa yesa me chi amoto o say ya pe onie abaye ni yes abofra he na chi enti ma fi bi de fra no chere wote onifa ena hene ma he bonkum afi kania no na ye ekosia wo se ya afi na dum empa no e double no na emmoa na ketua bi mi so mu ani mi hwe ase ne sei agire wa mi ba na hene chi woni mi awo mi nye sika ntonte mama no ma tompabo ama no meda sum kania no dwuma yi meda fom empa ne mi hwe mi ti menya na bompa ye anopa be say something be see anymu anam ne no ebo mpuni pom hey what to say o sin na ho yam so what to say ka kuto me ka mi jam no se me so dan beba mu a Sompa FM fe ne ho pusei tie ohini adazwa enti ade chi ebo be 9 ma me ko am bona mani esi am ba me hia no am say eni passmas me hwe ne ye pa ade na am kan sorry o say na so be hu no aketesia we say ya ofiri ukromi ko tie obeware am de no ko ba bi so for no kata na nya babawa wo namfo bi e wo adwumam honom obi be ma no kono ko ade bi ebi ko ano a wa de na e maso sinana ade chia no de luku said man so ko party enye man luku said mi enu ode ba ko ja nto anye enu ode man onu we wadane bronsama ma de nsa so m kakanu o eye ma tana wo hu na ni kure menya ketesia yi kon aduane amenu ato an ha se nu ngwansam pobi bobo so ahwede mam koto ni nyina agu ko bara obi anto kapre ba kura nam ka chiro afi edi ba 3 days ana aka chirem se ana se mkra na ampa media enye ketesi bi wo ha se ntitwusu bi so hu ya bonsam timi yana adwuma no ono wo selection amame mimi hwe mi di se wo yo bi a ka wo bi a wo so wani na ho na bia medi wudi asase nyangma ono
When we be dware compound house dware ba ko de bi nipa be say 5 mu nyinam dware ho watawa obetimi aye bibia to ase wadwuma nti enne no honhom bone ye adwuma dodo enu nti na sese onipa bia ma nani da ho wo hwehwe nyankopon asem yi no ma twere konkono ben no wo tie futuo ne nkyerɛkyerɛ no nya da ase twutie bibi de sɛ nkomo ya ye boyi wo du radio to no wo tie bi na fam aba enu betimi abɔ ne so pɛ ma sɛ de kora no a ebetimi atewani so kakra nti obi ni mu a obi kyerɛ nti bi wo ho a ohia mpaibɔ twa di deliverance bi su ya haban wo hyama no wo dware wa num bi na odi bi asra deliverance nse mu twa nso ntwa etwa me jai me ba wa soli gebi ugina ne su twan o yes o ye pe na me de me fa me ba gana so hene na akọ na me simi ntimi ntwan gewe ni spirit twintwan me ntimi nyina ho cause ma ko sia na soli bi mu pe wo de ke na me sabe hu no ho da u ugina ne so tu ugina ne so na me fa me bag na se wo hene na ntwan na me se papa me tumi me gina gewe mu na ne spirit ni etwan do de o me say hey enti ye wo hunu e basa wo hwe sunsum ko etachiri what has your behavior no be bisa say into osofo betimi de besia ya kwankyera mu bi obi sa kwasma me yi na no sa se obehwe sunsum ko bi na ye kana spirit na ha no krama nti entumi nyina yesu tumi so ntia kana na mane kwa yesu tumi no de se de mo de aduro no hene yesu tumi no na wo bagu ade no so dia ma no da bi yesu tumi ben wo se edi bi ani soro ebi ni asase so bi ni asase aso odi ama nipa ma se emunya nkwati se din Jesus it is a power no wo wanumu a what sia no obekọ de bia argument ame no yese papa na no otebo mo no papa no anu otebo mo yesu fitin ya ape no start so manifest because of power no na eba no start so manifest e de na me no wo ye wo pase wo besem ya na da na mu die agide twan adai eno na ekire se nyame nya one way oh Jesus tumi nyina wo yesu anum eso tintasua de frado tie ansa no de ye ni frɛ ni ani owi o sa kotade si lo ko huru ani so ansa na ni tie ntimi pa sa me tumi ni ko anum apostle I didn't think I found a power gift. I said, would see a mono, money, Johnny, never and got to be say. Oh, now what to be say? They can't what the answer to high, what also got to be say. They said, Cassia, some so. Message soon suma salmon, Tina Yabia, because soon sum some young Fian and Fan Chilchim Abbey Brew. Because our dear be a say will be fear, you will be fear. Over can be no by agreement for between protest or home. Said the intended also for be at the Bistian movie. Or bomb pies to be a near what tea and say. Bia man fa be se ba ko pe bompa ye gusto fama no fa nche nsum yaase wona so nan so ngo into ntwa homachiasa won hunu sa spiritual marriage ni kana man hunu won hunu bi ampo ye ko enye the same oje Yesu Kristo tumi na wona num what intasuo fa wo yene entina na asofo no ye ensankyerane ni ntimi ma so de man so na bibia na ye ndene mo Jesus tatatatawo ebo wa ye dalesson what ya se ba ko pe na minim sasen o se ba gidi pe ni twa mu firi owo mu ayɛ kwa mu edin bi ani so ni asase so ni asase ase awode ama nipa ma se ye monya nkwa timi de edin no na me denam mi hunu ko bi na mi hu menkai na mi hu akaba ene mpompa bu obi no de aba ene nyame ma onimdie na mahaba de kampompo na be pai ti afa na me waste me time for in the name of Jesus pampo abra nyame akyere me se onfa we for person be pai akwa kyere bi anu ode ni enu nti na me ka se bese yetase ayese bese pako na haba ni pe ya na o techi me o kai o ka se me fa kosua 5 enko she from 7 days na me tura me no ani am ka chense na so from we na me di we na me ta me ku betimi asra da mu se me di kosua funu a she from service na me no adi a me ni me ku she dem na me ta onwane nyame awade ni nsai se enu nti na Hosea 4:6 ne ka se ni dia me man ni to ina no so for so pu nim die be pese ni me sofo ya wa sofo bo na kwankire bonne am nyame apon but wonim nya kwankire bia na sofo ye enti ono ye wo pe masa no e die na wo be yama no a be me na ja me side me dwa deliverance ama no fasting kan dabi se nya me ka se manya fast me na ye ena fasting ye me na wo se me ye na me de betu hu na firi no na wo se wo ye wo se sa di ba de baje se mpaebo ne yakon kyene di me na me ba betu no no ena me de akode ye ba no so yi na firi wo se apostle obi o ye ma pefo no oba bi no fa no no ba no de sade na wura no anase eya because obi wo a bia no mpema no all of a sudden bedase da bi ye nkyerɛkyerɛ me ka sa asɛm no sɛ oba ma bi kɔfo oba won tena fo akoma
o kura dwamai honhoma we are least mistake wo so betimi anya sa spirit ni bi because senko HIV a wonya bi sa na wo sunsumu a eno so benya sunsum impartation aba so nti ye adwuma pa di ba ma bi wa no won pema but enne sa ba ni fi na kwan mu ene aponche crash sketch obeto no pa atwen no eba sa wa di sunsun bia bedua mu gisi ya boa yi firi wo so e won pa bo kwan so nese wo man bi wo ho mo so mo ye agentefo a eno na omo de nam of power na to akona na sanity eno na wo sofu na wonnim na wan so taduam na basara de ne koye se dwam o hwa be fa so no mani nyina o be we won gisi obi ama office je ne to asem class wo to ofe apostle obi betimi asofo a oye dwama oh yes sen na me kire se no one na beje no nyame who watches the watchman one na betu ne ho mama no asofo the sofo bi o and sen until James chapter 5 ranks no no wosoro chain and until James chapter 5 no 13 cause yen yem phone so kire kire ye ho ni yanyim pa ye mema ye ho but nani pa no otoro nti osofo enim se ade we the spirit say na ewura me eso still o mani nua sofo no confessing kira na ma wo mu an bible na hye no ho kopem se na begu ase nti kabasa ukodi wanyini che wo sunsun ebi kura papa bia fa ne nsem se daddy bia say na wode watota no adwa deliverance ye wo se adwa asof mame fo bi deliverance but ye mfa ma asode dem okay bia mission house ati ase no ma mu cho mission na ye no mo de ato dem na ma otwe ase ni eboko nyina agu ho meboa wo kai ma me na ne sikotutu obadom na ne kunu ja ai ko deliverance ani tiko bodu ma ne situa ohinini ni kun se kona sofo ne nwalo ni ko adwuma na asintu o se eno de sanete mo yere no mo de mu cho mo dem na ye de mo de ato dem ho na ma twe fom o se ne bibia me executive ati ase nana obasere nane obema bi pema bebre bi aye kase obi etete no opesu ojai batade na grip no aban bi betumi age no aban betumi age no nana kase gu akase na kase aban betumi age no me ka kire akwa bi se obanya ayere no gisi oja no se na ho ato oba babro se de nyame akabo mi enti yen kan mo nana ye kamo se nana uko Pentecost ada na o kekasa me no me different any say asura hima me yakona ankura on se oni friend back be Mark 8:22 ye suti na nimpre no be se rekura ase o twene firi kuro no ba kuro no ko ti abepo bi so e de nsa ka form ko ho kwa no esu 3 keys touching word and a form isu to ana ohun fi na ho afi honya odin na ho ayo de se wayi waduro no wayi waduro wodin sa kan fon kan ni hu de hu ni party se enwie ane nam ho no ne abonsafo na neti wasa den sa kan fon bie kan ni hu de hu ni pa kan se enko akukura no ase ho no bio bigina quotation we so kan kire aketesi se da ya waso be ma no se ka heden se ntubekum tijano basil fon penny food di matem se baru se nya ya wade 13 days twitwa wo ba no wo asante kuro ye aso egu body ha ba so wuram okumo ba no so jaye no nanka ye ana so wanja no okum ne ye okumo no ti me tiro bia na ba fu me condemn because me dija ba fu ho ya tu etu ya dia babo we last me ba se kramaka obi oko mara so otimi ya fina oko sofo no ya dia kra so hu abo na aka no dan we hu ti Africa no ba ram so ko fa se bra na nom si wa na obo na de ate so no bo de dodo nom so bo na no de ne utie ohinini ada so ba besua me ka che nse fa we ni we dware ansa ba busun bi mi ansa no waje sika no ka se me di agro me nyene ba ho sa na ya tinkra slima yi no the following day no no na krama ka no no obi ntimi nyun so no ko ma na duro age 7 million ono na krama ka no wo fra me se apena me se wa sacrifice no ano no fansa ho ba ya odenje ya so be che kakra entino haban ekutatumi e ma me no ye fra bibi spiritual communication betumi ehunu oba na ba e ma so kutatumi obetumi communicate ama wo wasene pe hu ma wade anu bia no so anya no a utiri wi nyina abesa me na mka kire wo entino se hu na o ka hwe bi se na ti a akatiesia bi e bai
na okunu kwawensani enma baba wanso no enti na okunu bedane kwawensani na ohumi ware abrante no na baba no kwa na huhu no eba ware baba wani bi kan ho na abrante ji ahoro mo koye enti oba yesi ya pe o kan story ni nyina se be man ti se mi hu anokura kan am se fa ansabra mi sa bob black powder mu fa ansabra mi so nse se ya pe no otwe ya se wo be yi kawa no ana am se kawa she o se na woni man am se fabra mi so mu se ya pe ho na wage no fom team o ti se wo pepepe nyansima odwirigu ho nom no before no na ayira temeri forest bi mu na tumi bi wo no ware be ma no eno so oba bagye ne nsam di ene oba ba ware oba ne bi se wiase no eni ho no keke enti haban wo ho meme o se nyame nyansan mu no odika bonua ne haban ansa na wo bo nipa clinic enti se yes se ya hwi ahusu yie pa dia kaka nkwanhia ni ho ya to obi tuo de ababa obi krama ka obi dayem ya ne obi adan keni ho no mo haban wo ma ho ma ye Christopher wei eni ama akonfo na abosomfo age afa ho ma memenya o kosi Yesu wankasa ntia haban Exodus 15:25 Moses ni Israel manenam enso mara e kopin fo no anu apon ko butu ba bi bom pa ese urade kasa o si twadua we tum o twatum na sesan ayede yes bone ti sa wo ko kire se twa haba we atu nsuo mu a yese sofo akotwa haba no na oba ono so ye ememasem ye wo mani bi o from amfamu ana se pass obeda be ma ne na de ono so problem ontimi san infomania ti o mo no so sa ba ko ye na waji we bedi no nana ya to nto ade nchi ade nsa Sompa FM na de we de wan kan yi ato bombo Mutie ohinini adaswa oba bi ho yanya no waji obi be fa o sa ya de ni bia wo boa wo da me ba so fo yo ba china wo ya waji wi an yakone ne dai na mka kire wo ni be makase so fo mu o waji wi esi apani yakone ne dai obi frɛ me sa se why wedding back egu second wegu third way no so adai yakoyi be mani hu obi kutaba tintin gram obi se akogina ne so se me yero no di agora mekum no oje hare papa e be ndi na so betu esika physical bra se na no obeba last answer na me ba ho no ama be twa be 2 hours wa ama nim jan ho ba e so oma last me be ba ha no obi di me no mama ketesia bi se won frɛ me no me ba ha se me ba omra me ho na msi ya Friday hwe se me ba Friday no wan frɛ ana ketesi am frɛ me nana me do no mama no no ana dwe be 130 obi abayi me hu me ma morning se adi entina o kira ababa nso won kwa ha enko hu bi wo se papa tintin gram obi na ba kuta no ana ketesi abi di nanim ana msa ketesi na odi me no mama no ono a ehu ma waje ya bosom ana nkonwa ne di nachi enti wo ma nya de obeba 24 hours odinachi dinya de oba wan Friday Saturday wan frɛ na me frɛ wan fa na akete branche betimi nche na me frɛ se branche frɛ akete sia ma me o frɛ no fa na me gye se ma me nka sam se na banse na wan frɛ nura na so wan frɛ me de ma me ko hospital am se sa o ma me wonyare me ka kyerɛ wonyare na me frɛ de odi me no mama no so wan frɛ o frɛ no so odi ne ba ko hospital na o se odi ne ba o na me se o ma me ana ne ba onyare enya dia bosuma na kunya ba mana ba nti wo ma ti se okoto saa ade ni mu a ni je no wadene pa enkunya na bosom ana nsuo na wadi saa ni pa no a ni je no wadene say deliverance aye kan obu hor ma ti se deliverance anu ohye pa na herbal interrogation anu ohye pa ti se odura ni mu a no asafa no na kofie di se bibi anka ni padua no de a odura ni mu obasa no akofie ejigan gbetwa ne ho akeke ya adwuma abusuafo ene nkomo no enye ize ti wo ye bema na wo de wo si wo ba bia wo be hia no wo de bekọ na one na koda ba bia wo be hia titru ne papa ne ya adrafo se tie ye bre ya asem ya wo se ene oba akoko se ri ondo oba wade ase na onye ni pe abusuamo ma ye hwe yi na medi ene mane enso ne nam yeso titi aduane bone ema wo yefunu di anadwo obebodo no ama wasa wo abusua
ti udia na udi nti udi de bia udi wubu pa na day ti udi wo mele kura ai ti udi de bia upese wura baby Wutie ohinini why na ba kofa de yemfa adrafo ebinum ena ne ebra ne kase yenka ne yie pa na ne na danfo ba kwa no nti no frɛ no over speed just on the oba bia no akroso no na no aye sebre anen krabia anu odi no apostle woba ono so watadwama mu ntenta no ono so ne de ne honhom ana eye na fosem sede na na kare honhom nti ohia de ma de na na ehu obi ade ehu oba dwamanfo che mema mienu on se ye mema ha no ba ma dwaman abre bia so oba ne ba ma te na ba ma fi na chi anye news but oba fi na chi a na ye news nti oba wa dwaman na se spirit na se da fa de domum ani wo kodi dwakro obeyini everything ring ahye ne person just a wanka ono na omta aka se wo se me pe na ma mpena me kwa ko sa na o ya mobbo maka se ne de a woni ntime boawo but me fa je tuamu da o tena de won se nyame just a town helper no wonder why obo ankrofo ti se ni pa ne hia deliverance mo den ya ko sabrofu ya o kai de ache ta helper de ache o tete brofu I say brother fu ni go with you ni o ka tete brofu sa ala bendo ene say ya tete fu li yeshi oh enti sa ni pa ne hia deliverance mo den ene nkyere ni atenatene nti sa emwa no ena obema so te sa the same thing o twa deliverance buo na nyame aka to se mani nwale ahaban ano so ye adwuma oyina ahaban de sofo kan na say why style as eya ne dia o na kokodua ne tie na fe na wo ye eda waje en waka baaburu hu na na case ni nyenye hu tabi waje aka baaburu hu minim say ahaban de Christopher de ya dia because Psalm 24:1 is assassin mo de dodo ye nyankopon dia wiase ne ne atimu wo no yes nti ye ne yama ne ma bi aye hu 1 cent comfort kwete no de ba bad nti no no head up posa ba ye de ye body ma hu sa haba we ne de mo akodware enu na kire say ye holy ye bibia ye ma hu de ye mposa mfa mrew ye de ba ma hu ye de we na ye fa dware what you say nti ye de ya ye bibia de kwhyesa na ama bonsam asane ho ye den aso no obi koye no konya Numerical say o mi call conformance si wona ebo am na call so fo okra no obo mpa ye bo deliver dan kwa na ko da ye ne mbedaaye nti bibi wo ho a ye de bibi ka no na firi wa kwan apostle to efo na emema pema ne ma pememe said ye be no bi enkofa saa wo hawo ni bi na mensamra na koduo na fe yemi ahoma ne tu yo de me kanyina na se o ya brante pese wo che wo wiase a yansa fiti ase eni nyamesuro ma sam de de na brante de betse obehwe no hu yese de nyankopon sam sie what as entino me de won sam be hye makoma no ma anye wo bone nti se wan hwe ne saa tam bia no obehu wo ba be ne na de Ghana wo se wo hwe ba ne de bia behu ba foforo to na hu ne nura obehu de ye che no soso adekye obitumi sha dawo de mpabo ko gu kwa ho eto nko an wo hwe aden enti eba sa spirit be wura obe ma bebre so adidi nura agu ye ho wo secret na wo hwere nyina no wo twon but wonni sunsun wo do beko enti me sere marante ye se this time no wonnama ene wani nkasa the bompaye na ko anim na twifa ne man eboa kra ma osikasem ye yie ma asem bebrebe kra na se osikasem eboa ma osikasem kra so ye yie nti se wujaya ebo da bia me kase ade a Bible be kase anye bia so yifiri wa kwan mu a wohene enye wo bambonko esa aboa ma osikasem no wasetenem kra no wo sanye wo buo ene ani die nti ba ma bia fa nhye ne trim na emboa no te ba ko pe wale no na ne transum dwiem na hwe ne yie oba se de wo ko no a nana emlantie ne maba we tu omfoma ye ni yo odifo na hum etim ye nu chemo edin kan o se sorigina na hum eno so ye ntam fa ntu nipa na hum ni hebe kukunom sorigina na chire nsraba ye mu odin na de obo hwete no e ba uso si obi timi bo hwete na ofra bade a me ba e kwa akọware wa mama ni o e wa so no Pentecost de wo ba me ba o baba me ba be ma ada no wa mama ni
Ro sa me ka ba. Ama ma nti e be ka na otwa amena kɔ no ola engine wo kɔ no. Ena ne eda ba ko che me na obo oja mani oso oja mbese akatisi a osi no me be waro na eno an kan kire me. Uni nipa be waro no no. Ka so mama ne first. We do have am pabota akire. Che so every bia wi o aso na emu o. Nti me sorry bo mpa yesi apande ade chinye no. Dem na obi bisam se oso banko wara akatisi a we. No baba akon wu. Okunu so owu. Ti die ne kum ne ban no okunu no. Na me se banko wara wan me ne tie na bo mpa ye no de nyame as. Tradition me bisa aramfo ba akon se ge no otifia se okunu ni wi na de na okunu ni wi na na ba so wi ya. O se esi na kire no. Ka obana ka bane ko wale. Ko wale no no. Be ma wale no esi a kire. Esi a kire no ti busam da mi se min ma kuro kum oba no okunu no ene ne ba no ana na me se banko wa no. Nti da ba m ka kire se o mo banko is test. O se so ni se am se de maka no eno ano no. Okwa enu obi. Osako another hospital no obi. They say Pentecost dem Accra Central. Obi akwa wari akwa is test. Na aba no e. Oba no e. So wa nware no. Anya ni wa. Sa odi ewu ase dia. Senti sa dia. Kasema ko fa ba. Mi count nine. Eti ai boy no, ohumi si apostle. Nana. Sa wontia sa nka bank wo. Ko bibi na ka ma dwen se mi nka nchire se yi o. Nti turo bi a na wa bompaye pa ko se mpabo hu hia o. Yo. Mpabo hu hia pa. Wo kan o munti. Wo be kwa wade a bompaye. Na de mo pa be wu adase. Wo bompaye dia. So for the back dia ma. Sa dia nyame aka ba mu ya. Bia. Wo be ka sa bompaye dia so adom. Obi akento makaternity. Ni wo twa no ho. Ye de be gine mba ko gine mu fancy. Ya bompaye atemo aro. Even no obi nyame wo be hu ye mobo. Ebusua men kanfo better malts e mawe 2015 better malt buy e denti aponto obie no abekwase hu better malt wase ayo bie no abekwa hu better malt wase ne bo no so da fom nti wo mo etoton no di hu adanse se etopa na enuane nu ewo mu no e manko dawe de kama na wo panin so de esiesie wankasa eye duane ankasa sanse mudu better malts or say be better every day. Riley's Cuisine and so your restaurant e wo Kumasi here aduane e wodi bi ache pa te se acheke eto na no eto a wo ye bre wo fia no agusia so mu abone se ma Auntie Jennifer wachi fried rice ye mo frafra bi wo ho de ehuo wo ho fufu amutuo apese ni kontomira bomu apese ni nyado abomu bankuni tilapia yatwimoko kokwa ayachie omo no se bi wa abekona duane no be hunsu na bi no Riley's Cuisine de wo ho wo de wani aha na unti opese waduane nya bi abedi bat enho adwuma ye ne eso te sa papransa sei wo de ane se obete na homanu 0206 271 748 0206 271 748 wo bia obey delivery na ma wo de no kwada so Old Town second junction after U10 wa Riley's Cuisine Auntie Jennifer ni kutufo ena wo hoi kodidi na ho enso nto ebusua sabre de mi bia homa no atum 0551 ye be sole anana ne apostle de telephone number betudwa na ochina betra se na wakwakochia wakona bibia ni anti me de betudwa nya botre 0551 931 0548 931 de yesuen ubetimi aba hello Pajodin baby akasefri me paucho ndawo man kamu ma me ni sie kakra yo aya wa fasi paucho dia kanifo ajina wakano aya la kurepa na mikra ma ko shebi na me di watchman baby ti watchman lo baby ba visa ana obadi ni padom ni nyina sore ko no obadi ti wo kama oba se bi o ti ana obadi oframe na me bae so bisa me say woni watchman e wa na me say ai
Anti say Mumba, why am I personal? Aye. Would need to come Abba. Abba, she say, Ukwaba. No Ukwa, Unsan, Bow Chibu. Other Tina Bamba, Mbasa. Missionia Bamba or Efa. You see, my phone, my jam. To a Casano, a colon, Satamuna, a cobot for. It's in the Nimdia. So Obano yelling papa or yelling pa. See what Casano me who dream one to some by here. See me sure. And I say, oh, I hear one bar, no Sikaka Crow, Jifa Carquay. I see a year in a Hiano Crampo. Bambaruka or Fiano, or Bawon for our deliver. To a Casano. Na me sure Obanu to me who tapu Ubaka we fly in ya say this nti Obanu ya o say me wo baby ya mam baby a what man da adiasa obakwa ansha o new side o biwa kwa ko trano anam say eh ta sana ce ja batma wa atna aga baby o matina wa shura ko Kinchina or buy see Mimbaino. Ma, Mika say, cry, and I will do Mr. Say, what you and she, me, yes, Maubano, Ama, my Binaco. Ma, Minunco, baby, I aware, or buy. Or Nishi or the hope. Hey, and I'm Satam, let me be young shimmy. To me, Pia me call about some say. Now, who be beside Dana? It is Nabi Biani, who says, say, I say, you who may share or body alarming tea about what some say or body or ha. Or the Woni e meja pade o ho Obanu na bisam sa ye ni asam no so na asumpa ntinene de me ka me mali ka sika ko ana wan ti ase what you say ti ohini adaso wa ma gri ko lo so enu na ma mitimi hu sa ne ma no nti panifo ka sa asam no aya na kuro tudu ni nwan se yen se ho ye na mampa e bo die ni dasi yo ya dasi emise ya homa no ba ko pe na emise di adwuma nti 0551931931 eno na di adwuma hello pa chodin baby akase free ba chono do kubu ankra yo yanko Poku etie fotie wo. Oje etie fotie. Ai me ba ko fodi a o. Oje. Bla etie wo. Me ba ko fodi a. Ya mini friend bi na ba o ni ni. Ba che se me kai tin sai dem frame why tofu fra no aba so Poku na grow ni so papa Sompa FM ebusia for ahoma no ba ko pe ne e dey adwuma nti ba so no tire ka na mo fasi tena yes aga ne be pie adwane nti me tukuru say ya unya da bia amfa an wo tupu na me so me fa akonya tena wana no me wo fa kwato adwane ne bae na ye bie pon no a ye hwehwe dem ho ba ni ho ye hwem paase ya oba ni ho
Them when I need to say a free diminution. Kai, Namidi and Bidi shame. And I mean, Jane. Timini Jane, and I'm more fan Colasi. Sir, Okolasi best 3 days no on Kasai. A down when you're for betum. Oh, you bear when you know beyond them. Hey. And Mamma Musha you. Yadasi. And Mamma Musha ye. Hey. Sepa. Hello? Pacha Udin baby akasef. Eh, ajantu no wa fidie kakra. Yo, yanko. I said, yeah, kakra. Aye, wadawro. Ya me anim ni bebo abaso, me to wasem pa, obi anu opo asenten me. Bisa me yere ko be ka kire. Yes, sir. So me program na mo ye no. Ya me sira mo pa. Amen. Me ka se me ka ni na ye. Ya me sira na enka mo pa na so for no so. Ene na no wati wono so ya me sira mo pa na me sira. Sompa FM. So for me ya me sira pa. Ya me nka mo over. Amen senka ka kire Kumasi achia no. Hello? Hey, me manye careful. Just say ye die be nko a omna samwa be senti sama nti ye didi ya ye ni be foda. Hello? Hello. Pacho di baby akasefri. From of a man make a free abrepo. Yo, aja yankoi. One way or the 2 day. In fact, so what way and can be between one because my question, my yakacho say, Ubay and Faro. To about said, you may what? It is one no be between the for no Cassandra, Aquayama Biatono. Emma, a man, ma'am, and Yama Beku memo. I did this. Who's running in Woproquanado? Sompa A man to grab what you say. Okay, dear Bessinsi. Hello? Yeah, Judy, baby, I can say. Yo, a James Rada, my Lunica cry. I don't know who Program. You looking hot. When I'm looking hot at you. You kafra. You really I don't okay. This is here about fresh kind on those who could be nearby. No, if you buy. I didn't know buy a repair them. I'm on no so yare papa. Madame for one catano. A mark someone or the question. Mamma, there's any Mamushians and Yamaketoa. Yes. The war cry, say, I may home swap. Or baby, our own home money, continue months on that. I just already. Yes, into the homo, and you true do. Bye bye. Me. Man, yes, Musham Muji. Hello? Musham Muji. Sompa FM. Our man will send them money every pie because back up pet. Hello? Pajodin baby akasefri. Shele mati shele. Dankamberi dankambama kachechildin. Your friend Edmond, make us a free conango. You Eddie Uncle. Yame, someone, you may be a movie anywhere, and you may be brave. Now, said you, Yano member dinner. I could draw bonnet, and a common, you know, it's me coffee, as a CFI. You say, Yamia, Domina, Yamiana, 2 years, 20 China, and Anka, or I call her own. Yamisra Mopan, you may be a bye bye. Yes, yeah, that's it. Hey, many be the nature that it's Roma for could do for. Hey, boy, yeah. Hello. Good evening, baby. Akasefri. Good evening. Yo. Sompa Nkomo. Eradiadum.
Atama mo kan de no prepa meso me driver ni na menu aba ku bi no we set creator na okokwan so say wa about that be by see no ye ne ye kohokoye de wo se ye bia ye de ne ye dey e bai no crepa sa de ne wo pa wo so uludui efiri kumase ha no okota krade na mra olodu ya wakono duru kwa mu no ana ogina se obeda kakra ansa no ayede watwa so nti mra woye na ajen se wo da no ana ohun se oba bia begina ne car no to begina ne car no ho no se maame na hanso ono so wo twam ana wo hu no ayede ana wagina ho nti wo sere no a wo man ba bi nya den enna na de tia no one so ayeden atwa no so na me ka na sa me da de se obetimi abeda me nchen wa ha bidia na se ho anajuno na se driver for dia wa kukuduro che nipa bi o wiase amek ti ho no ma na o ka se ke na sa de wuntimi na me nchen wa ha de na ga ni mo ma sa ponda che ne se hotel bu ha nti ye be ya de enko ho na enya de ne enko da ho na de tia na watwa sam so ayede me so atọ no so hotel mi de ni be bia ye den ewo ono so ye de o do mo nya de enko no do nim ho no woni skenti no hu so ba ye de o ka akoda ho no so okay aja ba ma wa nya oba de da na be ba ti ho no ma oni ni nyina akoda hotel o mo koda ye na wo so o mo de mu ko wura hotel o mo wonu dware ye na oba ne dware ye na oni na oba ne ba da oba ne buza ne se wo hu samai da no so samai de me bi se de mi hu bi da no se ne me kire mo hu se bibi wi ase nti ene na kata na punu wo punu nya lokolo afi atonso fi obi punu mbebiem afi na nipa no wada ne campaign awo ne kata ne so wo ye fi no otoru mum awo dem ho nti e hon ma na omuko pimprom bi mbi na se me bla na se oda empa no so a wo ye no ho hwia enye yi ana mo fe na ye ko ye ne kofa nipa nso ye hu bebi ko pa so tu so memio ya hu no nti e wo ho nti me da ba se fa Shana so September bo so me yabo amade me menti ebreo me menda enwumre e yamanyosem dwumadi a mira yabo amalibo yabo ga betina edwam na enya sem ketwa kra. Hello wahini ya jo me ma wacho ya de na me pa che odin ba bi akase free etumo hoye e kase free ano manje ye femi e rabna yo Sompa motion. Ya me wo fa ba ku bito no. Na wa ware ni mi yere e wa buch. Obaga na ha o lady bia wo ne hihye ho. One na tena wachi. Not knowing sa oba no. Be befo na wo woni gunase. Wa o pe wa asem no. One obeda dia o kwa dwaye na okoyi egu ho. Wa wo mpe wa asem no. Na wa wadi ni ro na chese bebi a obeka ko fa obodi na ko. Enti wakache mo fane say osro na se woda me mane fane sanse en try to do say fane hoda ten dinsia o say wo dia wo romance no a ode ne say kwasrasra ne ho me say ni pano ono de na me ono do real ai o sunsun bi bona ho ban sunsun I guna senso. One day more for sale or on that lady in the say so what done opportunity be a winner and answer by me and fa that is fun home to try a see none lady not done or try something and say if I not to say the old play romance. But they a bet you pet then son mujeba. No bonny to say what can me mother me if I said me cow. But what come me? She's a mujeba. No, ni adane do ordinate nurse. No, swine. Me wo to my dear Gumasi. Na me wo ye be man be sem tenement wa. Me the question na chese wo wenum na wone na ida no. Me tawasem ti abrebi a onem de. Na me ka chawo say me da and found something from Hunty. I wanted a cow. No more for say, if you want to find what you know, or like, or pay be small. Yo,
Ebusua ya mfa ofreni bi abiem ebre no anya ye be na hwe na hye ne so se de edi nipadua yiye ebre bi bedu ebedwo timboafo bi animu abebu hu nkonta hwe wo husu yi titiru mema mopema mo hwe mo husu yi na bibi e wo wiase nana fa telephone number ni tuja telephone number 024 33 53 477 024 33 53 477 0279 43 54 63 0279 43 54 63 from nana ata twenwo akodua ochina na wa hantu frena ebi o wo be kire apostle telephone number oyene nyame so da ma ne adom obi a chem ba bi wo ai traffic ai stadium traffic wo amakum osi efro Brigina anju be yemi u be bia sorry bena da be na wo me starting pa bo den eni eso mpa ya ye bia ma nti se wodo na se wa yera stadium traffic light wa Brigina wa telephone number no timi number ne ye 0247144586 to bokeka 0247144586 and 0244168695 kabiem bia na wayera 0244168695 gadi shira bibia any edibesi Presbyterian Church of Ghana Tanoso District Minister Reverend Seteja Pia one ne yere Mama Dora Apia wodom som e wo Lighthouse congregation Apatrapa Junction papa ne mama Erade asomdwe enkam yedi wo si ha na Sompa kase mu hwam no so aba betoa wo so ye frem ohini ni amakrancha da zoss of mami premaini asante ma do me a watu medin wo ba pa mesa na wo twese ne yedi asem foforo pa ene bebrel onyame nka ho